Kampari Abadosa, Anadibia Wanasura Diana Cassia, Oniana Didier, Jesus, Rati, Sao, Otisao, Miyasu Christo. Yes.
Badia, what did you know? I couldn't be in one bad day. The shroud you can see. Then I want to see what did Mama. To me, now what the energy. I will take for you. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen and amen. Amen. And you are feeding free. Sister Comforter Radishrow. So when you are born, sorry, Tiasifonia, man. And you bring so a good bra, a radin and coupon was here, no. The summer forward them was set on the so at the Nassam airbound chain. Next year, Bible ne catch or John chapter 4, verse 39 going. Bible say Obana yes Samaria ni bani jana hinano. No tumrika ko kronimu. Na wakana dance ya no mani ina jidi na omo ba Yesu nchen. Na ombetre o tie chira Yesu de ba no. Efe wakache Obana say enya wa asem no nko na am ya je adie. Na mom ye ba ye hu ni say we ni wiase aje nkwa no. Hallelujah. E dey na mpese me catch what here dance ye bi. Ama wa twe pia fidie. Wa sori awurade wa twe pia fidie. Obi kan asem bi kira o. Na wo say any other so to sompa na watie onyame akoa no. Na wutie nyame asem ni wi a. Na wutie nyame akoa ne ne a. Wa kuma beto yam. Obo bejo wo. O haw no ube free mo. Na nyame akoa no wadam ha. Nyame somafo no wadam ha. Ni dini a bishop. Albert Saki Kwapon. Hallelujah. Amen. Abakoya papa nchen. Na what is say onyame difo no awurade nam no so esayade. Na awurade fa no so ene papa bi wa say adanse akra ya mo bonu on radio ni TV no so no eya na me ho adwum say so nyame timi ye we nyina na me ka kira ne say ampa na wo de wani abehu nyame difo no ene da wo so de waso bete na wo de wani ehunu ba bia wo tie afiri bia ye krado na tie awurade asem na ne wo be men ewo nyame asem mo ene da ye be me ya papa akwa aba fidie so bishop eni die mo ya mo akwa aba Osofo mejo so eburu nyame sia papa na mompo mu te sen Yankopon enhyira mo pi adwuma no enafom kra se titifo no yoye na onyakatua mu dia na yenso ye pen so ma ye mpaba ye nkoso a wosoma adwuma no na yenso ye nim se ye bre no erenye kwa ma memfa sa akwanya yin so na menchia sida awa ahwefo eni sida awa etiefo ye mamu nyina jo ene enwumre eba sida awa dwumadie so baabi bi owo hwa yen na otie ye bia ye mawo ajo ema wa ha ama wa chen ebia sabre ade asan wo baabi owo hwa yen won so ade ache wo baabi bi owo hwa yen sabre so ye wia baabi bi owo hwa yen nyame nhyira opi sa wo sai wo mre ne wadaje na oditi sida awa mrebia mekacho se sida awa enye radio program keke anase TV program keke eye program nyame tumi ni nyame ahoden de akire na adanse ahodo nyame nam ne dom so ema nipama edi adanse enti won so eya follow eye sida awa ibi na won so obedi adanse hallelujah amen samre ye besida awa isua enye nyankopon asem ko na ye de brewo na emom ye ne uche nyame asem ya ye ne obo mpae na ye ka cho se bia wo yare ebia amane bi da so a eye fancy TV no so wo documents bi a face TV radio no so na obabi bronsem afa no nomum ukun bi oyire bi yade bi fa ne photo so to ho ye be wi a ye be bo so mpae na enam sayo so wona odi sa adwumadie na chi na odi sitie ye adwuma no dodo no edi adanse obi so yade na odi nso see TV radio no so pagya onom ye no ne yade no ekọ obo yade o se yade ne ye 6 years e be ye 10 years obo se ne yade abetran so over 20 years ene yade no atu ayira obi so ntime nante oyusu nso no de bi fa ne na so ene wa nante obi so wa pa wo che onom nso no de bi fa ne furu so ene nyame ache ne ye funde obi so se ne na dwuma amanfo de nyoma be pitipiti ho obi so se there be medjuma na nya sa na tie se no meton ayento first na nte sa insure ye boss mpa odi bi compete bit na djuma so
or say a jumano, say a cost to say bro. One udidra almost so mu yusua, almost a new manner and so talk. And your bibia said, your boss from pie say, any yes moja. Yes, Lord. Your boss from pie say, any miracle water. Your boss from pie say, any healing water. Now Bible said, ye baby sunny piano, and nona a rade. Obeyo ti ya krado sa yenko space no so na wona owoso no say ya Facebook, YouTube and TikTok no ye Cedar Worship Center ye manipa kakra bi akwaba eba and Cedar hour no so na empire ebetwa yenko Cedar Facebook no so no I am Ishmoto agent so Aisha Dauda Benis Japan agent so sa enso na oba pasandi agent so Dina Asare agent so Linda Owusu Archer Grades enso ne yesom Don Tiago ono so agent so sa enso na yenuaba Nancy Afriye agent so Ruth Asumani na Nafia agent so ena yenuaba Florence enso agent so sa enso ena Nana Afia any pina agent so a omoni ye ebon pile Facebook Beto so ewo YouTube no so Elizabeth Asare ne yesom wo YouTube no so anumre Eva Poma agent so Suzy Danso agent so Inshuraba Zinabo Amadu Angelina Prempe agent so Angelina Foku Abena eje ne yesom Portia was say Ernestina Gomez Rosina Apiaboache Gloria Owusu Amwa Docas any higa Amwa ewo YouTube no so ene enumre omoni yesom den sanso na TikTok onso so nana obafia ene yesom ewo TikTok California mama adwoa papa bi abena AJ Star Girl Frank Prempe Yeboa Cynthia Asabre Elvis Comfort Amwako omunyina ene yen yesom wo TikTok ho Sabre die mon like page no na mon share link no Emma afofro so follow. Yes. Now Daniel chapter 12 verse 3 no. O se na badwoma no be hyen. My God. Na one o timi dan ni papi kotre ni mu no. O be hyen se da pemon sroma. Enti o share link no na obi tie nyame asem na o sachira. Wo a wo share link no. Wo na wo twensa okra no edema onyankopon. Na Onyakopon bema wadwuma hyen wa ware be hyen wo ma be hyen wa pomodin be hyen se ne Ghana ni bia person ye star no that is a star kwan so na wo so wasie no Nyankopon hira opi amen sida awadwumadie na so ye baswa de de bra hwefo ne atiefo nyina ne se ehefa na ye gya no mo Nyankopon no wo. Where is the God of our fathers? In sema ye de bra hwefo ne etiefo e kamea ye se 2026 nipa wudodo ya de so doso dodo na onyame o hye ye bo se ne man tampia no na de sa ye yaro wano sa Nyankopon no ene owo hemfa Onyankopon na oka kire nso ore mpaw yen ore nyaaw yen no Nyankopon no o hefa Isaiah chapter 43 verse 2 no oseka ye nam ogya mu a oka ye ho ogya no ntime nhye ye nam esubontin mu a esubontin ntime mba mfa ye so ene ye bisa se ene ogya no hye yen ene esubontin no ba fa ye so adentia Jeremiah 29:11 say onimadwon ko awdwon wo ye ho enye muso de so obema ya wiye papa ne enida so adenti ne wiye papa ne ne enida so ne ne obi pie se me kwa ba sese a obete yesi wewu obete yesi nipa bonefo agene nkwa mfiri nsem obete yesi nsu afa no obete yesi ka bono obete yesi wanya kan kwanhia ade beche yesi odaye wansore obi se menini di nkoma anwumre yawo aso yesi anopa no yesi osi niti osi ne yem wawu yesi oso daye obi di tu bia boni yem bibi boba bia boni yem o kan ye na ade chenye waye nyamedea nyame na wa hye ye bono owo hefa eno na sida awa ye ba ye de sa hintasem no ebra hwefo ni etiefuo Onyankopon se sani ote nora enani ochina no ote sa de ben da pem ose won sesa enti enya menu mienu ye breso eno Onyankopon obesesa anso Onyankopon se
onipa ba onyankopɔn asɛm na wapoi na onkwa no ɛwɔ hefa enti emre bi a nipa bɛpo nyame asɛm no na onipa ne nkwa no efre ne nsa no na ye generation 21st century ade ba kwa ye ade pa sa asɔre kɔ empire ball ye ade papa ye Ghana ye TV ye radio su ni nyina adane asɔre suku dan nyina ayema ye park su nyina adane asɔre ne empire ball anso so nyame asɛm ne de ye mfa nya adwuma nti ye se asɔre de ye bɛkɔ anso nyame asɛm no yɛmfa nyɛ adwuma efutu sɛm bɛn ɛna na ɛnkɔ so yɛ generation so a nyame asɛm no wowɔ wo dan mu a wote bi wote abɔnten a wote bi wowɔ asɔre dan mu a wote bi anso nyankopɔn yɛbrɛ so nkoa ne bra yɛmfa nyame anum asɛm no ɛnyɛ adwuma enti yareɛ bebrebe no enye ni nyina na ye aduane bɔne owo bebrebe no enye ni nyina na ye nipa bɔnefoɔ hu bi na ye yensa na embom nyame asɛm a ya pointi nti uduro kan baabi a ɔse na yade a mede gu Misraimfoɔ no so no meremfa bi ngom so na mo ne me yare safoɔ na kyerɛ sɛ nyame na nkasa de yare dɔm egu ne maso nti Deuteronomy 28 no Oka yade ahodo de bani paso nti na wotwe point a ye wages of sin and as a payment of sin bone akatua ena na wotwe me no eka ho asem na etoda nipa bebre ye ka bone pe na nipa adwena koye eternity na owu echi na nipa susu se owo echi no ene ye bekuku akobu nipa ten de bi akatua na eye mienu ye wa akatua ye nya na asase we so wo ye bone a e wa akatua wonya wo ye papa e wa akatua wonya enti akatua no ye mienu enti no osu onipa me de papa ne bone esi wanim na me Nyankopɔn de me hye wo se yi papa na wanya enkwa edi ama okra enti nyame de nneɛma mienu na esi nipa anim asase so na ɔhye ye se yemfa papa no na yenya ahome emfa ma yekra enti ɔse yenkofa tete atempɔn no so baabi bi ɔkwan pa no da no die tetefo no fa so a onya ahome edi ma okra no aso ye se yemfa so enti obia bompa ya obia pe nyame bambo obia pe nyini nche obia epapomoden baby apomoden no wo pa eye nyame asem so de baby enyini nche no wo pa no eye nyame asem so de ti mo a na no munya kwan mo ne yetie nyame asem no ye de okọ tete ye de wura twere sem no ye tetefo no yo ya onyame mo enyini nche nyame bo mo ho kwan no ban nyame mo apomoden no enne yesi ye nye bi osofo ye wo nneoma bi watetefo no na wo ye won dai onye no correct osofo tete no wo no maame no papa tifie na odi bibi ba fie se enne ye de meka ye common eye iPhone 17 Pro Max wo de abafie wo de car bi abafie wo de sika kase bi abafie o maame no papa baby sa o baby bi a wo nya no na wo ka se eye osofo Thomas eye osofo Emmanuel brother Tony eda danso eda ajenim ena de ma wa o maame no papa so won sa de wo kɔ hɔ ekobisa sɛ wo na wo de ade maame banana okay osofo wo hu asɛm bi ankyira saa ade no o maame no papa be ma saa ade no wo de akɔ bi a okɔkye odi bibi ba fia osofo na ye ni baby efiri a enya ade a omobe so born back to sender enne ye mbom na ye ka kire ye ma de se akwasi kroye ode bi aba ama kroye ode bi aba odi osole a wo hyefia chaumpoa enura na me na oka hu bibi asem se enuama ni bi wa eye moja o
sika bu okra wudi a eye moja sika ajapade bu onsaka eye moja ajapade enti tetefo no saa nneoma no omo nsoso osofo tete no adanse kurumu nipa ni nida o mama be frɛ akɔ akire asɛm a woka na yɛ nokore o papa be frɛ asɛm a woka na yɛ nokore ɛnyɛ nokora ko tete no obi yɛ bɔne osofo no wakɔ dwantoa hene na dwantoa hene me chiachia mo osofo anopatututu o na yɛ bɔpono kokoko ubebie pono na dwantoafo na aba edi dwantoa baba pacho na yɛ pacho wia anse na nipa no mo de na aba be bu nkotodwe na wa pata nipa no ene yɛ hwɛ kwan a yɛ di nipa yɛ fa so nipa ye obi bɔne kura na office o unyo bia na ontimi nya mehwe ontimi nya mehwe hwɛ Galatians chapter 6 no verse 7 to 8 no ewo ho pa o se die nipa guo bia die nipa dua bia nipa betwa nti na ebe ko twere sem no na ya hwɛ die nipa bi ye ma me ni papa wo ba sa se so won fa hwe ya ma wo yes na o firim so a ontimi mfa hwe mfirim ma the power hoi or say a yes chain ahonya and so ene ye pa ahonya no chain de papa no eno sunti ena ye hia ye kwanhia wuo ahonya ye ajapade ye nyame de mere ena ye na ade osofo nue nyina nse nua ba nyina nse David osofo udua banchi a ewo bra ebo ma hutuo saa so na udua bode a ewo bra eduru a enyina utimitwa kane nkura no ye wo bibi e frɛ na kamfo asofo no kura na enyina broso na udi esa ye poison ebesa ya kun asofo atoso nneema no udua bi te sɛ nyaado anom ne ntosu no ne eburo no no bosome miensa na wa aba na wate enti wunhia na nyame de ama ono so tete no koko no udua osofo 7 years o tete kwahye no no eko 8 years ne 10 years anso na omo sibia ba enne ye friend say empanyufo ofia omo no mbetima kirekire mu yese akokora ba ye dan eveti eno no 2 years ne 3 years 4 years na ba oh nice kube tete kube no osofo be nyini no kube nsa na beba no eche anso na ye okube ahodo a enne ye papa no ma agriculture for no nyame nhira omo yes aba eye ntem nti wo hira no so a eche ansa na aba osofo abo bia nyinsen a ebi wo bosome miensa ho ntwaboa no bosome miensa da konom ne nkrante no anso ko oba aboa ye friends na ntwe afe na uko aboa ye friend se osono no onyema 2 years no wo bana esoche ye friend say wo no obana wa wo no be say infinity eno na kire se inhira no nye pe enti eneni pa eni otwen obo osun ade eson na nyame siesie na bre semu no nyame de aba aso enne nipa eni otwen ene efra sofo no mu bi so asofo no mu bi so osofo asodema no bi so ehimfo ne hima no bi so se sie de ne tra konwa so pese ne de ya emusie ye nyina ne amanfo protomato nyina wo dwade hwede nyina na be kan papa so e basa na onkwan no yes onkwan no utwa so odi asiese ne ani ohima onkwan no wonhwe yade bi be bon obi esu obi de enisuo ene tu susu to asase no woje onka hwe na nisue na egu fom keke no nyame betua wosoka ene ye be ko twere sem no ye mie twere sem no asafo na ye ko Proverbs chapter 11 verse 18 and 19 Proverbs 11 18 and 19 ye wie pe na ye ko Numbers 32:23 1 Corinthians 10:11 ye kan quotations mien say na ye ntie nyame asem o se oboneyefo ye adwumahunu
ɔbɔnefo no yɛ adwumahunu na deɛ ogu tenene no nya enokore akatua na deɛ ogu tenene no nya nokore akatua ɔsɔfo yɛka adwumahunu a yɛhwɛ generation a yɛntimi ni yɛ brɛ so aba ɛyɛ yɛ generation ɔsɔfo ɛnɛ ɛkɔ hospitals kɔhwɛ na kɔ amanfo fie kɔhwɛ ɔsɔfo sika a wapɛ anya nyina hwɛ na didie nyɛ na didie nyɛ oni mɛko oni nkyere ɔsɔfo oni mojanam bɔde mienu miɛnsa ɛna yɛkyɛ mu apɛm de yɛkyɛ miɛnsa no vi baby wo bi amechiachia o ya twemiensa wo ena oyemba na echira wo de wudie breje so baby wo bi amechiachia o ebe ene adwuma program hallelujah Amen. ene ye generation a osofo ye bre nipa bebre se ni asikire ene mark ene wey aso tetefo no osofo na twerese ne se onipa no ye kradua ne sradenam osofo kan the book of Jeremiah emna Nehemiah mu see afeso no wie ye no nyame na ahye won se omunko no noko wansa na omu ni sradenam nyame na hye won osofo ene Bible no say my no man san de eboro uti etika Christopher de ka beverages yi and so and then so a doctor for so say it is a say which is which yes and no man san eboro say so yes no konoko ansa na de no so enom and so nye enti ye generation de ye pray anya nyina de ha ye hu nyina osofo e ba ye nsem a enche ene ni pa nyina champion osofo ye sikafo pa from 2025 2024 2026 omawu ayese bubobi din sesi american once bubobi wo tirim ofio osofo 50 early 50 early 40s also for cafe yes it can life begin at 40 and once the proverb no can verse 19 ose de otim tenene mu no kɔ enkwa mu na de oti bɔne no nya owuo amen yo ti bɔne no anya de ben owuo na verse say 19 kan 18 bi ho na ye be den ɔbɔnefo yɛ adwumahunu mo na de yeah entini papi sika na wo de kwa bɔne so pe no wo ye adwumahunu asofo ye hwe ajapade amanfo wo ye hwe kase ye hwe dan amanfo asi sese krobo okro asofo ontime nya dan enko upstep bi ontime fro enko upstep bi sese mattress tian bi na ya fato se da so de wo bre ye di ani bre wo twetwa nipa nanti wo twa antrofa afon wo fra kwasi e wo Europe wo fra ya wo Asia wo fra we wo na wo twa antro sana beya ajapade na aba hunti bana hwe nneoma hwe nuro wo dem na ya sa ginanchen store no osafo nim ginanchen store ginanchen store wo dem na ya sa ginanchen store kwa bone so a nipa pe kum nipa ese nipa no on the Bible ka menka se obi oyare bia na so obi ohawa to no eye bone na de meka kira hwefo ne etiefo nyina sa ye penso no onyankopon etua ye momo yo so ka enti ye ni ye bere so aba eni ye wu ntentem nyankopon no kansa no wama ye hu se yade so wo ho enti no ka na Isaiah chapter 53 say in man tampia no mu eno de sa ye yare enti nyankopon gususu a or sunny my identity more follow sit down and some perfect service more follow sit down I understand the beyond medicine or more medical doctors declare was all young quenina yame my yade no 2 years it was show me I would tell me say yade be a banyamin sound yade amen also for yen sent you no Numbers chapter 33 verse 23 no na se mo anye sa 32 23 na se mo anye sa hwe na mo ye Awurade bone na mo bone no ebeyi mo ama enti ene bone na eyi ni pa ma o bone no eyi ni pa ma sa ene ebusuanu ni pa bi trimoden osofo
nipa bebre obi tie me oko tertiary ko university osofo mo mobretete secondary school mo call ye yes senior house master way yes we amanfo ma no yibiedi uhu ne ka kra no yemde wo show u headmaster na ho popo osofo hiani ba amanfo scholarship na amanfo tenaso osofo bi netrimo pa teachers be the tena ho o senior house master we ye amanfo medi ni nam kontro kwan so ne tete beza no mu bi enkura nua ni nyina sesagu ka mu ye ohu bi awie ye asofo enani pa bi na o ma ye mmere no ekura no hu bia na o mo sere ena won wa wie ye won de awie o so de aba na maso won obu ho a osofo no me no eba won to aso enam ne maye kwan a osofo ye bekan e kan bonne no according to Joshua chapter 7 no e kan ye ono nkwa ne manyina yesi omo abo ko mo nyina to twene bonne enam me no kasa frɛ twe ho fri bonne ho twe ho fri bonne ho na bonne wo ho enya akatua ye hwe korotofo nwoma no na ntie 1 Corinthians 10:11 no o se yenum nyina siye na ye kokobo ama wo na watwe no se afutuo ama ye na ewiase bre awie ye ato yen mbo enti wo a wo hwe me akatemada wa bogem a wiase ato wa utie nyame asem no ensem America nyina ye afutuo ne kokobo maw me too full say twe ho 1 Corinthians chapter 10 verse 11 when nyina ye kokobo ye afutuo maw na bibia ye de ahye boronsa beye ebusiabon enti nyankopon so ne tumi na afa hefa nyame asem so eno so afa hefa ye yi nyame asem asinchen hallelujah amen osofo nipa bi nyoma ketua wa asase so ba kon eye Adam and Eve nyame hye won se odi waja omo pe mu ama won ene de nyame di dum nipa biara enso di pe ni Adam edi turomu nyina ya di ho nyina hye won sa nyome nyina nyame di ama nyame bo na de wie o se toto nyoma di enye nipa wo ka ba ko enso no onya dan mie no enso no de nyame di manipa bi enso no osofo ya hwe de ne kire ye ma menom ya nua ma ne bi ya hwe nu guase de toto wo obo ne mami ensa nyina nya ne kuruma na ebu wo so be gira nkra na nya ne fade se wawo mama obi aye ho ade mamu wawo mu nyina nkra de nyina nya wo kuruba ya semu ene mema bebre so mo ko ye DNA nkra nyina ebi ye bi wo ewa fichire fa nkra no boko no akoye DNA Asem ba da bi. Oh, asem na ba so for enye se beba aba. Ene de nko na manipa ye saade. Enye pa ko enye mienu eye ne pere. De nyame di manipa biara ye generation enso no. Nipa di boni o. De nyapa nya bia nipa nso. Ene bre wi ase. Asofo na enim se ye adwane akonyame fie ene asole dam mpo na saa nyoma no gozo owura asode ahodo dam asofo tete nsode ne asode na mafa asode nyina asofo duka yada yenhwe your friend saying ye de to Adam and if Genesis chapter 3 yenhwe from verse 17 to 19 no Adam akawanya nyoma nyina enye de wanya nyina hwe de wakopa aba na mbone amanfo yirimu nyina na amanfo faum na Adam de ka kire no se se watie wo ile se watie wo ni na wadi dua me show se mani nti unti wadome asase no ya mu na bedidi so onkwa na nyina asofo Adam awie de nyame de man nyina afa Adam afiri ho won se de wabere nyina sese untimi ena hwe ntoma wa park ni laser wa park se usisi na achi ya no why se bidie ka osofo efiri sirema e ba santima mu
Osofo eya were ho semo mesremo manu wo so me na so na me kasa yade wo ho nti enye se me so yade enye sa na nipa bi edi bone ama bone so akatua aba won so nipa bi akanta fie no so akanta japade no so Osofo na ka japade wono onna yemu ma me ba ko yemu ba ye furu krompo kamo kwa ahwe a kamo nche Owunku abusua sase no wafa Osofo gold aba so obu abusua sase o onu akasa wo bi osa wo sika de ma aso still ni nua no ma akakro no nko akoton asase ni nyina afa gold sika ni nyina abusua koko wunku wafa so a ni papa wa na oburu wo nua na wankasa ena na amafo tufo me dia me nko no akokume wan wa wieye Once I would have. Yes. Kona koko no abere. Krache nsa wakari. Brasama boy ho. Bro wasa ho. Wasa nkran ho. Bra na bejiska. Once I was on time ngobi. Once I waka fi. Ono krache no koye kanana koko bag eduonu eduasa o say edu no kra ma san dia yedan ato nuro ama beka nsia esika ni bo kra won say yapoa mo they say sama kwada conference ebusuan fie stores bebre won ko wa fast stores ni nyina Doom store Carnation store wa fa ni nyina Agbogbo store wa fa ni nyina ko won be kun to do stores wa fa ebusuan de nyina wa fa ya William wa ebusuan wa man de etoto wa de etoto ma no wa fa bu akwa de nyina wa san ha gi aka ho aben ha ena me tufo se edan na nana no masi no eye moja o mre bia me ka na fidie so Osofo ena me ka se ne kotu sa de na fa tu bia fo asase bia ye moja enti ye nana no mo de omo moja na gi asase enti efi asase bia nipa bia ebusua enhira asase so amano no omo fa langard ni eni bre so ton asase ya hwe omo wie Osofo hwe omo nyina wie no mo de to national anthem enti Osofo sa asase ebusua nyina atena ase na yesi wo ye nananie ye wafa ase asase ye de ahye wonsa hwe ne ton na ya akontama nana we wafa we Osofo ndi ho so na wo fa kwan bone so ebusua japade eye omo di sesike no bia ya hwe omo wie Osofo eye mocha nyame hira ene me no beka na hwe ke na wie ene bere Genesis chapter 4 ya beto aso ente me tuufo se twe ho firi bone ho twe ho firi wudie ho trimu firi etremode ho ti ho firi kontompo ene nokore se nipa na wo se won no obia ba asase zo de shebre bai o obia de shebre bai ye wo panyin no ye wo abrempon no panyin ti ase Osofo ye wo sikani no na panyin fo bebreti o mafufu abogisa o mo anya sikani bi nyame na ehira nyame na manipedi enti susuma wa ne bere ene bere nsoja entuma no Osofo nim tuma e friend bere nsoja no onim sa ntuma no Osofo onim sa ntuma sa na o se kan onim sa ntuma no me chiacha ya mama ne ya papa no mo bebi na ofie MCR nyame ko shira mo nyina mo bo adwuma nyame shira mo nyame nyo kese ene si de awa na otie eye edadwoada ko si fiada na edi dwuma di ebrem na ene de ye ma wani aba ho so se bone no we ya onya aketua wasase so ansa na owu achi no so osanya aketua nyame shira na ene de yin so Osofo kakra me de brahwefo na tiefo ahomachen morning service na mofo bebre frefre e kan dayeso ho asem enti ene ka call in no amemfa nkyereke dayeso mo kakra na amemfa create awareness e ma hwefo na etiefo Osofo mo frefre ahomache no woti obi so daye na ya kyekere ne nsam mienu na ya kyekere na no
oso sa daye asekyerɛ ne sɛn ɔsɔfo obi so ɔso daye na ɔhyɛ amena mu oso sa daye na asekyerɛ ne sɛn obi so wato daye na wato toilet mu oso sa daye asekyerɛ ne sɛn mmerɛ bia wo a wohwɛ me a wotie me Job chapter 33 verse 14 to 18 nyame na hyehyɛ daye ɔse daye mu na obie nipa aso nneɛma bi a ɛwɔ w'anim no sɛ ɔde twe onipa afiri ne nuyɔyɛ ho na ɔkra no antɔ afena ano nti daye so yɛ nneɛma a deɛ anya maayɛ a ɛwɔ w'anim ɛna nyame ɛka kyerɛ sɛ hey daye a wɔ so sei na ɛba na Bible no baabi bi ɔrekɔdɔ daye di kan ɛyɛ Genesis chapter 20 ɛyɛ ɔhene Ebemelek na so daye ɔsɔfo ɔkɔfa ababawa bi ba ne fie sɛ wanya jɔle wanya mpra bi ɛna ne jɔle na ɔde no kɔ dan mu no ɔsɔfo ba fie no na wɔtwe aba we aba na nyame ada ne di akyerɛ daye sɛ efiofo nyinaa yare ɛna ɔka kyerɛ ne sɛ wakɔfo obi yire enti gyae oni kon yire kɔma no ɛnyɛ saa wone ufiefo nyinaa mo bɛwu Yes. ɛnɛ hwan na aba wabrabom nipa na waba wabrabom ne nti yadebɔ no bɛnya ne nti obɛwu ɛnɛ me ne okyerɛ daye mu sɛ yɛwɔ daye bu wɔ ha wɔ so a woyɛ dɛn yareɛ bɛka wato fam na yadeɛ ne ba obɛkɔnkɔnkɔnkɔnkɔ ontime nko enti ma me ndi kan kyerɛ yadeɛ ɛda yɛ mu kakra sɛ na bɛyɛ ahwɛfo ne tiefoɔ ɛbɛte ase ɔsɔfo obi bi ɔtaa so daeɛ na odidi wɔ daeɛ mu bebree na ɔfa ɔba wɔ daeɛ mu yɛfa no wɔ daeɛ mu bebree biara no number 1 ɛde honammerɛ ɛba wɔ so honammerɛ bɛtɔ wɔ so wie a deɛ ɛtɔ so mmienu ɛde brɛ ɔyɛ yadeɛ deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ɛde brɛ ɔyɛ promise and faith deɛ ɛtɔ so nan a ɛde brɛ ɛyɛ failure ne setback na onnuama nyinaa ayɛ basaa enti sɛ o yare a na yare na ɛyɛ den enti ɔmo wɔ sikyi yade ne mogyam yade yi ɛyɛ dansefo ɔso saa daeɛ na pressure no na ɛkɔ soro na sugar no na apagya obi wɔ hɔ a wobɛhu sɛ ɔbɛda no na obi abɛfa no na ne bɛte no na ɛyɛ frɛ sɛ ne ho asɛe ɛnyɛ ne nyinaa na ɛyɛ spiritual marriage wo ɛyɛ yadeɛ ɛne yadeɛ brɛ wɔ ɔsɔfo obi tumi so dae no wadidi adeɛ kyea na wamɛn na ne bokra frɔ no ohu adua no kora ɛnyɛ nde kɔm kora no wienam wɔ daeɛ mu ti fufuo wɔ daeɛ mu adenti na wɔn nso daeɛ sɛ wodi paano ɔno communion woyɛ communicant adenti na wodi ede bi ɔnso daeɛ sɛ wodi communion wɔ daeɛ mu obi ɔso daeɛ ɔsɔfoɔ na yɛde abaa bɔ ne tim yɛde boba bi abɔ ne yam yɛabɔ ne tuo ɛwɔ daeɛ mu wo a wɔso so saa daeɛ ne bia woanyɛ ho adwuma yɛadeɛ bi ɛbaa bɛbɔ no wobɛko akɔnkɔnkɔ ntimi nko wobɛso daeɛ na yɛwɔ wo paneɛ wobɛso daeɛ na aboa bi ka wo sɛ yɛ kraman ɔkra aboa biaa ɛyɛ aboa ka wɔ daeɛ mu a aboa ka wa honam fam no ɛyɛ poison ɛde brɛ nti aboa ka wo so obi timi so daeɛ nyina na ɔwɔ aka no woanyɛ ho adwuma yɛadeɛ bɛbɔ wo no wo bɛko akɔ yɛadeɛ no bɛbrɛ wase nti yadeɛ aka nipa so a ɛnɛ ebi kɔ akɔnya dodoɔ no ɔmo faa no hemfa ɛwɔ daeɛ mu ɔsɔfoɔ daeɛ nipa so a wopagya sɛ dɛn obesan aba fam wo ka ta wasisi fie wanya sika dan ma saa dan no soso no wanhwe yie daeɛ no onuama nyinaa bɛsɛe ɔsɔfo bɛso daeɛ na yɛ agye nsɛm ade wotua ka wɔ daeɛ mu yɛ agye nsɛm sika bibi kuta yɛ agye afiri nsɛm wobɛso daeɛ na bibi kuta te sɛ plate na ate atɔ na apae bibi kuta sɛ kosua na afiri agu na kosua ni nyinaa bobɔ saa nneɛma no kyerɛ sɛ adeɛ bia akuta wabrabom wahwɛ yɛ bɛfiri nsa wo ba kora wahwɛ akora no bɛwu okay wobɛso daeɛ ɔsɔfoɔ na watɔ amanam na wontimi mpie wobɛso daeɛ na adeɛ bi kuta wo na ate atɔ amanam na adeɛ no wontimi nyi wo kora na atɔ toilet mu wontimi nyi adeɛ atɔ nsuo mu asɛnea adeɛ kuta wo na ɔsɔfoɔ tɔ nsuo mu wontimi nyi saa na kyerɛ sɛ adeɛ bi a wabrɛ anya no
wahwe be firi unsa obeso dae na ne sinyina tutu Jesus yes ade sombo wa wabra bom no ebe firi wansa ente ka tetene aka kiro se o mame ba be wu papa be wu na obi so a wo ye ajanka ewusi a o mame no papa di kan ewu dada na waso sa dae no so ahwan ne ba be wu ade sombo tete no yes wuni anase osi wu a na wabusu ya asa sa abere no umame no papa na kopa asase mo no mo ware ba ma enti so wo si wu a na woni wu a na che se esum ye duro enti no mo kire sa na obeso dae na otinwi nyina fu ne yi ni nyina ya so wanum onyam efronso o hwe me na wotie me obeso dae osofo na baby a watena pen obi hwe me owo Europe owo Asia owo America osofo obeso dae bia no owo Ghana anso me ka so wa brochire o na adwuma na owo Ghana na owo ye no na saa adwuma no na owo ye obeso beso dae no osofo na enye so wabagana keke o okọ ne nchi opapa no kuro dadam obo okura kuro no kura ya amanfo kuro na ga ni obiom aso beso da na oho obeso da na bebe bia wa han dan pen ene sabria make se nyame adomasi store board ebi oni dan board 3 4 obo eset osofo beso da na one bedroom na han no na odware abonten na sa dan no no ti e kasafa echirisane obo okura bebe wa han dan pen ene wonu kromasi fie wonu yiromasi fie wa wasi fie aso beso da ebusuan fie bebe a mo atena pen atakwa me dan papa dan bia woti obi nchen na da wadan fo beso da bia eche sa brabon bi kuta ubia ya me memo be fro wonsa o bre nyoma peja se dan ebeji egu obeso beso da osofo na o trezam sa on timi ntro o fro be posa on timi mfro o twensio on timi ntwa che sa abrabon challenges bi e beba wa brabo on timi overcome da ta be na woso awonfo odidi agoro na ka je se obenya sika se titifo no ye didi jawa na ese obenya sika eno ya de chiche owire se na be obu mfu sofo titifo no mu wo nyansa ye chia na nanom ya mamopiao mu wo nyansa ntitete no na kan ni ho obekwa abusuan mu ona na ware ma miensa ma no nkura bibiro mu nyina didibom ema no ye aduane didibom ni nyina eye kasa ene breni ho ene me da ye be na wososo a wodidi agoro obeso da ye na osofo insu afam de bi obeso da wonkwa na ohun samanfo omo wuwo na odi omuni edi agoro na oni omo kasa bi kura ni obi awu kura didi asofo bo se na obawu enye sa da ni bia na chese obawu ebi yowo da na enye ni nyina na yowo da se ni obi wuo no ana na hyebere asey ontimi mfiri samando ba ye bibibiem sa na wa brabo ne ye no enti wa brabo ntimi nko animu bio tubu anaka wa sha brabo na se from se aye bisi basa da ye be na wo so odidi agoro ene me de da ye so no ebesi ha nyame ya doma o chena fia den eyempai bokese God bless you ope baby akobom paye baby ya sufre nyame ji yeso a o chena obetimi ato storm Cedar Worship Center eyempai bokese my God anopa no kono na ya shempai bonase enti she no se ewo abu akwa koforudua eye offsuan ni wuro meka komase mpontemo ya eno pa ho a memre da ye 1st August na so for me ye counselor amani pe biara osofo odisika puduo awura adwuma mu adwuma ne de ka ebre no adwuma ne de animguase be no wakofa nuom ade bi obeton bia no waboka nuom na woton no yi ade no bi ba kope na fa ba yi wadwuma no bibi obo osese adwuma no mentime mfa ho bibi ma meton ka engine osofo metime aso abana obetime afa boat bi ana obetime atwere adwuma na wo ye no egu paper so anso adwuma bi a wa ya enye ye no twere egu paper so na enyame ya doma memre da ahomache no num ni no nsia na wo asase no so efise ye betu pununum wa mantema ye betu pununum yes osofo bi ehwe me obi tim nyame adom ne ma enkura ne sei
osofo be yo mo den ene maame bi mo amoba cancer na obone omobone ba me ka chese mo omone ba ababa wa efuto ben we nya boro eye sunsum na eye na sa omoso mo de no ko police station police na ntime enya de ntime so for iso eye sunsum fa akora no bo o so o ma fa ne photo na fa brana twere ni dingo hankachi fight so na eye first August eye o chenchi memre de ya na fa be hiame wo de hye bia to kwan oba bia to kwan o tiemi obi man so mo obi magina man na bibi a wonko be fa bia nyoma nyeye eno no ene special cancer ye no first August mo wuro mfi se afa sha se nyoma koyi amani pa bi o so de nyoma pese sign echi da ye so ameso so no o so sa da ye no pe ho asemoka nyame nhira na onye okese sabre peja wonsuo ne wo document na ansana no ma membobo ye no mess no obetimi afre eye 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 30 30 90 90 80 80 ena 0553 0553 53 53 53 89 numbers na mi ensenya ye sign out a obetimi afre enra na ye eda down somewhere down so a birthday onene ba Doreen down so a ono so owo Europe omo birthday ye momo awoda pa ne nse ka omo be ba na ka ya celebrate wo aso tia ne na echi kakra fa camera no see the cinema na related happy birthday one wish no mama happy birthday happy belated birthday yeah man happy belated birthday nyame ma onkwatenten a ahoden wom ono oba Doreen bo tenten nyame de mo ba asase we so no nyame ma ni nyina emrem na mo fan sherade enimonyam amen amen me bompa ya gu nsuo no so nsuo no na ne Yesu moja enane sankyere ne nsuo enane ayaresa nsuo ye odi beye biara nyame ma wadanse documents bi a wapage bia me frɛ adanse eguso me frɛ nyame favor ne nyame grace to so wo Yesu demo na ma bompa je me so say amen amen yes sane out a obetimi afrɛ numbers me name team ye ne mo ebe bompa ne mo bekasa ene dey me do feel ho demo share this nyame ma wo enemo home obeda na obeso dae papa obeda na ona be ye odai have a good night bye bye.